na enebiaba ne ye de kono bebre na aba ye hya ase abusuafo na enne de bonkrata no ne abadwa so na poso ye de atututudwa ye de daily guide be hya ase anopai na anopai so fa daily guide nim wonu professor Noah ne houseboy allege waje atumu se wokumu no Professor Bene yesi akwa chiri nipa ba akwa ka ho boy no enro mkochiri nipa ba akwa okofodua se boy no wa hya ase abubodin o wa hya ase abubobodin woni a wo ka no ho no we ayaba chese mantie nkitinkiti o efi aduonum 25 years CJ na wo bi papa wa bobra suadia group professor yakuno mantie nkitinkiti na abantie omasa akwachi ne fufure ekura no yesi wono ye frɛ no Ebenezer Kwayisi omkwachi ne Eastern region yesi abantie no omudi ka chi no ne bo ni din sɛ nipa woni wodi sansɛmone no wɔka ho etisi adifo gu so wo kyere amanfo maako na CJ asɛm ni ya bom eye sika mantie ne faaye 450 cedis 450 cedis intina wukun obi papa obi nua Ghana this year ya wunya de bonkrata no a ensem no bi ewo mu cheso ubetumi akenkan na chama foso mpofo ni tape no a yese ene no ewoso eye chama foso mpofo ne no unse wose empanifo tumi authenticate say ye nokore say nye nokore no yese transcript no ye de kokoto eti koto no nyesa sa asem no madi awie o omugu so ye omo ye hu adwuma the Ghanaian Times ebeto aso na CJ na Ghanaian Times anim no the bonkrata edi mampani abedi achie Dr. Muhammadu Bawumia enra emrahye badwani a yekum ne yaya mfanteman emrahye badwani a no oteso yekum no ne ye ane ne man wo mote ho no mo akyese osun ene wo osun ene mampani abedi achie de ne nsatu obakunafo no na beti ene akyese ya akwa na wode ma no na nra so adumba nso galamse no na mini se wo nu magyaye o enura pit ni ko bukum ni pensia emantie nsia ena galamse pit no ebu akum wo eti the Ghanaian Times wunya bi a animu ubetumi ahwe ne ekoso nyina ewo honomo na CJ ensem bi so ne na momframam ya chese ye kan nyina wu se me kan ye Ghanaian Times dia tudwa no me se mrahye badwani no ne ye nanso ene de bonkata ne bebre so e de foforo aba ne omo kan se mrahye badwani no a wo firi mu no wo ba foforo pop up se won so ye yire ya wo ka ho enra me du fie na me hu store na me se wo free na we no oba no on so see a friend Sarah Hayford is 2013 what the man say since 2013 on ni kunu on na buya na tapa on no na tie so on according to on no so on no na tetakwa abusuafo ni nim o say o kan story no ada bonkata wudu edi aba wo mo chese wo ba ne say 2009 ene o hia ono abu awanya ne ba bi kure na wo ka kire no se woni ye etu one ne wari wie ye no one ne wari ye ne mfie miensa achi oba ne photo na da Facebook no foforo no ya wayi ni latest one no wayi ni ti no wo se phone e da Facebook sisi ya ni odi kan ne de so ono no ye prosini no a prosinu ya sabre empanimfo atwintonto amenasi ni so se wono ene wonkosi ni kura na mu Ophelia wono no de anti Ophelia Hayford ena ne waba fufure so de Sarah so na abai na nura yie na se no interview so granting ye no wose abusua na neglect no wo pe acknowledgement yeah acknowledge no so edi no asem ni di ka ba ye no ni we nyina no oyire no asem amam kosi se be nansa ena ne yire no information started se ba wose ye ka nyina no amanfo de ne yire wa bra no so ye yire yo kam ho
o say honorable ma me kura nim no na masembisa ne say busua ni nyina nim say honorable no oware ema mienu a adenti da da nyina no ase ne otoso mienu afie no wayi niti yente no ho asem bia anu de eye busua na nkasa asem si je fi se bi anu nti na Sarah ka se o ma neglect no Sarah Hayford ne picture no at Facebook sisi anti join me Facebook be hu ni mfoni oba akoko me hu se mo fra bi gina na chi me timi hu se one no wo mamienu ba ko 7 years and ba ko 5 years wo mo no mo gina na chi no because who say also mo wire 2013 Honorable Hunu 2009 no 2013 and wo wire ye so no after so mo wire ye no 3 years achi and wo say ne yire pani ebe frɛ na ka che ni say mi kunu and wo say mi de minim efiso o ka che me say woni yire yentwe nkɔ yentwe mra no wo so obepie Honorable maame wonti abusuafo ni nyina nim ne say wono so yabware no aye amamre ni amane e wose e bia say name na dan so ana nya Hayford no won so de Sarah Hayford ba ni nyina nkamfua no sije eno no ye omo abusuasem me no I don't even know reason tia we no eba bonten sane o ka na bia sane yan recognize no na amane de ba bonten kenye sanka we hu hia ya decision I was empty for take or take I also west work on so sa na am say dama eyi ni tire honno mu case ne de yire ketewa no na e call parliament no ba we de pani no na e call parliament no say batro no wie du dia eti we na wunya the republic say ya ni mfonyi nura wabo nduku ne mamienu gina ne nchen ayo akora de bia mfoni ni da ho ne manketewa mienu ne ntoma akekere ho an sagu ne bo na ne mamienu no egina ne nchen ne mamienu no memu amienu eti na chese sije ne ebobo ba no ba ne se ye ka me yenkasa ne yire yenkasa na yire mu o se ne ohwehwa ano no se ye kanusu no a yenka se onu abo ayere mo onu former MP ayere mo me yenka ne se onu abo yire because end ye ha na papa onso ye wa ni bi eti nsem no the bonkata no odi bi abetudwa na wunim se dero so atoroto wunim dero kodro watoroto wo se ensentwerefo ena insight Ghana fo nyina gensi mrahye badwafo ena nam so ma say mrahye badwafo bie wa no say pe na Ghana fo bepe waboro won wo say CJ what asemwe what asemwe wunim say there asemwe ya working na anum kan say ye no ya adwe enye ye kire say enye me ena msi kokko gina simpie so na kwahyebo mo menfa wunko gina simpie so nka se mokwa monka se ye beyi gata ye beye kwan eno no ye mo masem amokoka ye de ne se ne wo beka no we carry the news ne ye de abraham for say papa we maami we se montoma no na motoma no a wo beye kwan na mamo wo abra wusu nim se wo de ne se wo be lobe ana wo lobe so anya ne olobi nyina na wunya akua wo mo gina simpie so ansem a wo mo keka no wo mo nim pese wo ti ahu bedwiriwu me ba me mama adwuma ye adwuma no so kolobe na se ayi vacancy abeda ba bia ye di nipa ni bia wura ho etu ko promise se me ba me mama adwuma ye na wo ba no o ma anya adwuma na anya wo hu se VAT no kura enne CJ ya ni aye education ma amanfo kura hu se wo mo kayo mutim ye bosia en wo nu mu de to mu asa ne musie mu hu nti nipa bi hu ne se na CJ ti adom FM yi ye hu CJ ye call parliament no se si a ebia na dan ba miensa ebia CJ nya kai ba miensa eti na nipa na nia soja enti so mpese ye boa omo ompese ye boa omo niema Ghana fo hu ni omo ya omo kasa no omo ka omo nka ni omo betumi aye omo nka ni omo betumi omo ma nipa hu ade poti etuemu efse CJ da bia me kasa omo a emobo ewo public service ayinum no politicians no munyi ska bia o go to the offices directors ni we nko we sika omo de eso mo ama portray mu se mu sika no manya problem ti sa asem no a wo ka say ensentwefo na insight Ghana for agency parliamentarians
that can be true. Make up. Akwa me dan se akwa ba atwa ya dom na de de bon kata na poso na